Ona yakwa achin akinkesu ene aprade ni nyina ye nkronkuma bi e wa achiase mensimu apoye mantam ne mu one day distance so e mampanifo se wo mo kwan no de ko wurawura ekura ahodo mo no enhyeda nkoyie nti ama akobedie wo so ne mfudie no onde fefa so nyina na ayo hawo panifo mra meboa wo mo akwasi azo ediehwe wokọ epoye mantam a ekuro bia wo honom a ne din ene achima prate ene nkron ketua bia aka e wo honom e de wona desrede ato Ghana ban enim se won akwan e wo honom no enye kra ne sa enti omeye ema omo se woba wo nkro ne so a adwuma wo ye pa eyiku a wo boa Ghana e wo enuane bebre mu ne sa enti aban emra won sra ban mu no meye won akwan ema omo enye no nko wasanche mu se ekwan efri epoye mantam ekọ mfimfin mantam no efri se aban eye emfie bebra etwam no empanyimfo ema ho emesiesie da sesei ekwan aseye a wode wona desrede eto Ghana mpanyimfo anim ana ewo kroma na amane omo eye kwan na ka kura sa oba waka no ne kwan wesu no nam so na moto e de opemfo enam kwan wesu ifise Kwame Nkrumah de Ghana echechire ye no ekwan we kotale ma so da na ye hwe kwan we nso a yenim se kwan we na ye onabo kana Japan ofa koni krom ye ne bohye nti yesre aban yesre ye president se yen na ye achim no yenim se Eastern region ye president Eastern region ha no free nti se ye bokwan we di mpo se eda Eastern region na aye fere kakra nti yesre ye president se onkasa nche yewura amwakwanta oyi akwan kwesi amwakwanta se kwan we die ye pa na chew emebi ene adrobafo a wata etu kwan ewo kwan so enso ekasaye kwan die me fan se be 2012 na started driving up to now ye hu hwe ha kakrai enso to a yentumi ma me am gina he me driver ni me na nte kwan su mate na me start one na me daje me driving license up to now we enso be start se be tutoyi ye adwuma be boye odan to akenka su yentumi nko yakwan ya faso ko asinfosu na yakwa ye nyuma kwa ye nkronkrofo so ekuo ni ba bia bi wo bia no kure ni yakwa na mu odin ma ye moto kure tumi de yekohwe ho si ebetimi adi akoni aba ni akoni aba yakwan ni hu hia ye esa se kriafo kokko dodo efri aba na ne ye yakra wo mu ni se DC ni free eye next town ye frɛ no akinkasu na wabesia akwadwuma wo achease ye nam kwan we so last year ne ka kai me ka ho bi ne apian oda ko Kumasi oda tu Obuasi oda tu Asinfosu ekwan we na ka bia nam so na nsunsuo to ka bia ntimi nko amubu ka na ko te kwan we pa de ha ya papa me fa so be 10 years ni aban krachia owo achiase Richmond Amponsa enso ede adesrede eto omanfo a owo ehonom anim se wosra wanse wonya abotre esansa sabrede aban ahyase eye ho bibi amomu nti kwan me nam so na me ka se ekwan no ehu hia de na te se bi metiwo ye den as a DC nti nsem na me nua no sitakifo na keka nyina so ye NGO no kura bi anim anabo Kennedy Japan me ni na bohye akinkazu ti bofodu na se obi o bibi ya me anasa Kennedy wana beta ke no na akota ke na anabo Kennedy Japan se ye mi enu kwan no hia ye mpese me kama manfo nyina atene se ye betu aba no eye contractor Memphis a oye odan to Sikuma road ono na mpanifo de akinkasu Aprade road yi amano bridges ese nyina no December wa ye nyina wie ose mu an break akra obobo ano ho obeya kwan no nti santro na me nua no ene ne NGO ni twa no de se me DC se kwan no hia no de obi amontu